Enti wasi monfa asida enhye ne aponkesie nmu na monfa ayeye mbra na banwani eso na mommo ni osi na munhira no ni din kronkron na ye anopei adumara kwa na menu mienu nsu ebi aso yeso au enye sika bi o ay adum etisamre yenhira no na yemmono si yemani hu se ono ye yemani hu se enye naduma anka menu mienu anka obronsa machi yawe se yetumi ko na se yetumi ba oh anopei se wasore na onkwa ewo mu na enesu yakosi yada anopei bebia na mbia no hira no kase Yesu medawasi nura medawasi esanse wo humabo wan hwe me bone ene me mra to bi a meye ho antwema ngu se ehre se wo de me nkwa achemia anopei medawasi anopei mi yuaye anopei isho din kronkron no enunyam intensi ana meka sentensi se ade bachiwo dabida sempo se sika pimpimpa menu mienu yenya eti anopei ade hie ya trasi de na to mi se e wose ye de onyame asem ema the first service no ye de ma o ahenkan ka se video so bra King of Grace Chapel Ghana ahwe chi kwan dia ye ne asene eye cemetery no ne ye nhwani mu osafo ba ko pe papa 1 awutini ba ko eda no Reverend Kwasi Nkansah ona pamfo anopabia no edukosede senya bra Sunday paper passports etwemu no na yenso ya de agua le atenase na eni ya che onyame asem ye no wa che onyame asem anopai so opani wajinagua sineta ye na etiye na enya akoma baako eni adwe baako na enya ye ntie na asem nti obi nkanchi obi say the grace hour mbreno edru so enti ebia afei ena utie yen untie adwumadie ida onso ye mo wakonya no ye no uche onyame asem wi a ana onso ye mo wakonya na onso aboruam na onso abeka ye ho etiji number yi eto ho brene so ana onso ye mo wakonya na onso aboruam 0201 944 485 ana 0554 820 910 the patchweni number edidi juma no waha yenka asefre brene so awan kasa no ye ban wakonya na onso aboruam na sambre die yebe konyame anim eti anopei osore ye
then na oka ye ana se owura fi ho a owura fi ho de a ene ka se Yesu meda wase eti samre ye baba wura mu na ye de ahihye so enye se bia ye senti o ena nye fata bia ye fata eye nyame adom no na humabro ena minu bia so ye so Enti sabe pe anope ya matrase eti emuremu papa ya oba ya san hye biem ani o no de ache yen kwame na ye ninda obodwuma papa onso bodwuma o papa onso bodwuma se eja yedi mochi because said the ahomachepa ready oh amaju me ma me da o because se metie ahomachenyum na ya na the to form na ame ho ayem papa wada romanti ya da wasi quotation master oh director Mr. Santi na what to say adum na uma brother cheyen kwa me man ma me mo quotation master baso sa and I will read we so and a tivoti you ma me mo na baso bi say oyobi odo nyame asempa sa pepe we o konkran obedu ahomachi be say 2 enti 2 o'clock pa na otimi sore say o me join me papa wo radio so a na say abrantie no enye sebe ni nipa bedi a ankanye na adwuma kura so okokaka very easy o odo nyame nhira wate quotation master nhira papa me pe obi a openya dwuma yes me pe nasem nti abrantie Yankopon nko so nhira no amen radio so na me kan obi a bet I receive won say be me nyanya atwom David enya me ka choose go fi we there pasempa nyame nhira sana papa si o nyame nhira no ati fu nhira no mu nhira no ope asem no on person on mix asem no David just be ni ha say bia eno atama me friend pa so won cry no dem mi so eno pe o ma easy na ukuta Yesu ka o benzu nim wa dress you nti ofia pe okọ asore se onimnia oye eti baby onam bia no aboa no ho nyame hira nti eno pe minimative aya mofra munhira evangelist Kofi Amoako amen nti mo last week o mamo environmental message and business no beka the message na mama mfa we e kakra ntwam unu se message a last week o dem aye no on say ka say last week ne ka say yankasa ibe bi social handles no na me bi ye ntimi bi pe na me post bi eto ya dem mahwe so as wa hwe nra na metia message ne massive enipa nkron ai obi fan say be say 3 Sunday na me create you they say obi say e massive yes enti quotation master nya me show I'm so who say enra akra wo frame me a na ye di nkomora we say asebra last week elu adeda me so de buy we say na da samilodu ya me ko akra nsuo mu na me gina me lodu na me tu me du me sane hospital be po na amanfo da na etensuo enimi na me say Isaiah 8:6 asem ni o
say asem na o kan dey e won say you seasonal yeah seasonal message nyamsam yen kan keke e wo biri bia ne asem na ni on the by the right time go Ghana for tons as a phone Ghana for baby and yes oh environment my fa kwan wanya we so ye be kasa ye be preach but my na honorable MC ase Mami Victoria do wa ya de kese pa ma wa kire se we ye candidate on say last week you know me can so down station na da ne baller anka Sunday no kra na nya ka asema ka me na me pese me shekut na me bob me collar na me ko prap me ye de go si sengura no but they do juada no na ya pra ho oh nice but the nura na me nya reliable source say ma me na nkasa na yi ni sika 1000 enyo no abo mama ne ono kra me kan be ne wanwa e de ma o me pra ne so mo nkopra enti wa ya de papa nyankopon shira your friend is saying honorable Victoria Edu MC papa bi pa asem no kra ento sebe wa ya de papa o adwuma no ye ba wo akira wo hunu sa ho baller no enye na ho den because me nimpa say ya ton Ghana baller nyina ma nipa ba kope baller nyina ton ama no nti the open or ye efie o Ghana ha enti me te say wiki wo betua adwumayfo no ka bosumi no odon ka bosumi du ba ko wo betua bosumi many station with because braye brew station wono se me ko hu se baller na ye ho ma pe na me ho gira me oh ampa enti papa no ye de na se wo betua scan bia ma adwumayfo enti mo adwumayfo no so a mo agi bosumi num no mama onye se ne aka no ene ska wan eden mungongo ye adwuma no enu anwumre mi fi wo anwumre no na baller na ye ho ma se manko pra je se no de anya MC yasem eye mo adwuma for goska no magibi nti honorable Samule onu nkwala no sa mompra baby a station o de mompra me das mami Victoria nyankopon nshira amen ano peso ene na mami faja kunya na me ma audition so akwaba now I want to say adumu na so adumu na odi your friend want to be money di mami mama no ano what no di money di baba da sema bo Holy Ghost na achino ene mama ne your friend da SK Mensa Mensa no onye King of Grace no Church of Pentecost ni wonderful na adwuma ne ye wo ha no also tifia na ne hotete no inte no join ne abija inte bamcho motin nkan ha o meye King of Grace ni obesrai nyamse ene mu akwa na be show Facebook pa o se be ba comment kra abrempon na motu akofi asem no akofa ba obi na timinu na me abrempon papa de nyame wo nyo de bi nyame wo sa nyo de bi obi na woni hwe kwa se waji udin Akyem Nkansah eno kwanya Akyem Nkansah keko questions are me bisa go Akyem Nkansah group of companies what is here plus is founder of King of Grace Chapel Ghana Nkansah papa she Facebook sara ba comment it was abrempon for no one gra obi ya abrempon abaye dwagu ya we so resist stress because tenya ka bi na yada nyankopon ase kenne kese evangelist eto amoso na so obre ene wo se nyamsem no to obo na wa prepare enti anope no eja tutu a na si be mabo enti anope mi ankasa me fa asoa na me de asem no bi aba emsebe na otwe me nsa atwa mu no na ye ka the laborers of the vineyard yes adwumayefo a ewo bobeturu no ya ye chirichiri mu a said de obi bo pa obo bi no nsia no nkron no mensa no num na otua wonka no otua wonyina kape no ya anope me share mo bo e ka se da foforo bi akwanya beba no ye beto asa nyamsem no so intima ka no se me kofa foforo bi aba obi wo a bebre wo no ma omo follow yen ne ye ka no mo pese wi na onso hu se de asem no tie
anaasɛ ɔno nso ɔfa no sɛdeɛ ɔbɛfa no nti anɔpɛ no the labourers of the vineyard part 2 ɛno ɛna anɔpɛ yi Awurade Nyankopɔn ɛde ama yɛn sɛ yɛne mo ɛnkyɛ. Amen. Amen. Wɔn sɛ na asɛm no na ne botae paa yɛ apaafoɔ ɛne ne ɔbɔɔ paa no ɛne waketua. Yes, na ɛno na yɛ the main yi no sɛ wabɔ me paa nɔpa no nsia, wabɔ bi paa anɔpa no nkron, na wabɔ bi paa awia no mmiɛnsa, na wabɔ bi paa na onum, na wobɛtua ka na wotua nyinaa kapɛ. Wodi ba enipa di yɛ mu a nkɔfo ni complain a ɔmo di complain because me bantem nti de ɔba late no ade nti ɛna me ni nyinaa ketua ɛyɛ baako na papa no ɛbɛkyerɛ sɛ ɔfa ɔmo adwuma na ɔfa ɔmo adwuma nso na ɔasɛse ɔmo but ohun sɛ ɔmo ɛkɔ ahyase no na ɔmo yɛ nkɔkɔ asa ɔmo bɛyɛ asa ɔmo nyɛ ɛna ɔmo ɛbɛ akyire no even 1 hour no ɔmo yɛ adwuma mɛso n'ani na ɔno na otua ka nti otua ka ɔno ɔasɛse akatua ɛsɛ sɛ ɔde mo bia adwuma a ɔyɛyɛ no. Praise God. Hallelujah. Nti no ka sɛ ade mo fi sɛ me no me yɛ obi a me no je sɛ me do nipa nti ɛna mo gyina so sɛ mantua mo ka sɛ de mo yɛ adwuma na na de obi ayɛyɛ no ɛna de ama no yɛ ma mo hu sɛ wohwɛ nyame fra wafrɛ yɛn aba ni twa adwuma no mu a ebi bɛ mu akyɛ ebi bɛ mu nkyɛ na nnura ya na ebi bɛ mu nanso sɛ ketuafo ni pie na ɔkyɛ ketua wanhwɛ a obi wɔ hɔ a na wanya ketua sɛ de okɔ mu ntɛm no adenti na ɛbɛba ne saa efisɛ ebinom de adwuma no edi agorɔ ebinom de nyame adwuma no edi agorɔ nti nneɛma bebree ɛna ɛkɔ so ye bie mu ba Isaiah chapter 5 verse 7 ɛkɔ no ɛna ɔbɛkyerɛ sɛ wonue ɔka onue saa ahorow nsia wonue saa ahorow nsia die saa 6 mo a mode dan tua dan so monue ɛna ɔbɛka wɔn nso ɛsɔre anɔpɛ tututu ɛkɔnom nsa sɛ wonue te sɛ wɔn nyinaa ka adwuma no papa na wabɔ paa na wɔba betua ka na wɔhwɛ sɛ wɔbɛmo maketua no na ɛyɛ sɛ wɔyɛ ade foforɔ no na Bible no Isaiah chapter 5 verse 7 no ɛkyerɛ sɛ saa nkurɔfoɔ a ɛyɛ saa nneɛma no wɔnue. Hallelujah. Amen. Ekofia no pempese wo kan Isaiah chapter 5 verse number 1 to 5 no. Uwia no atwumu aba verse 17 no. Ye wia ne akowie e wo 2 Corinthians chapter 12 verse number 12 honom no na verse 17 honom na ye wie anope so de no. Na ye the labourers of the vineyard no ye de abawie. Enti yenko Pacho, what's your call? Odifo as young on Isaiah tinum. Chichumba could echo. Equesinum. And the Odifo as young on my tinum, Chichumba co air cormointy or body young upon assem. And what Tifia Cemetary say will be true home be. Will be true home a be. Will be true home a be. After I can say, my men told me doffo home. Mamma men told me doffo home jum. Me doffo home jum. Na, or say na doffo, or say na me doffo. Adwum a ɛfa ne bobi tro me dɔfo ho dwuma a ɛfa bobi tro ho me dɔfo wo bobi tro bi me dɔfo wo bobi tro bi asase bere kukuo bi so asase bere kokɔ bi so me den do se kukuo okay asase bere kokɔ bi so okay na ofuntum mu tutu mu asase bere kukuo bi so ai okay na ofuntum mu tutu mu abo na ofuntum mu etutu mu abo nyina na otete mu bobepa na otete mu bobepa na oto abantenten si mu na oto abantenten si bobeturo na otu mu nsachi amena na otu mu nsachi amena nso na otwene se ebeso bobeturo na otwen se ebeso bobe aba ebeso bobe aba na eso ebuntwere na ebeso na so ebuntwere na afei mo a motete Jerusalem ne Juda mmerima mo a motete Jerusalem ne Juda mmerima mesremo me pa mo chao mummu me ne me bo mummu me ne me bo betro intem aten mummu me ne me bo betro no aten ede na anka esese me ye me bo betro bi sa bo betro ya me twa se ebeso ansu ede biem na me nya ni biem me nyoye na me nyoye ede enti na me twa ne se ebeso
bobe aba ɛdeɛ na metwɛ sɛ bɛso bobe aba na aso abuntwiri na so abuntwari na afei mere mama hunu die me mama hu die mere bɛyɛ me bobe me bɛyɛ bobeturo no meyi hu aban me bu afu meyi hu aban no na mmoa adi na mu adi mebubu ne fasu mebubu fasuo ni nyina na watietia so mema no atɔ mpan na wɔrentwitwa ho na ontwitwa ho bi na mere nnomu na me nnomu nso biem na efu nkasɛɛ de nnenkyerɛne na efu nkasɛɛ ne nkyɛmse aranko ɛnhwɛronko a ne bɛso amen hallelujah amen gofi wahu papa no ne dɔfo a wayɛ bobeturo no wɔn sɛ bobeturo no wura no wɔyɛ bobe no for bibi sɛ obenya abaso bi afi bobeturo no yes wɔyɛ adwuma no paa ɔse bobe no oduaeɛ yes wɔyɛ bibia fertilizer bibia wɔyɛ bia ɔyɛ kama ɛna owie no ɔgye ho ban sɛ bɛyɛ a ɛmoa ɛnkɔhwe afei bere so sɛ ɛsɛ sɛ bobe no onya aba wɔ so no anso bobe no aba na kɔ so abuntwerɛ sɛ aba no na yɛ apapɔ ɛnya aba enti papa no ohun no saa no ne bu fuye yes ne bu fuyi na ne bu efuye no ne ɔyɛ ne sɛ ɔbɛyi ngro bobe tru no efi sɛ ɛbra ɔbre yɛ nyina no wanya ketua papa ɛmfi bobe tru no nti de ɔyɛ ne sɛ ɛhufu kra me no biem yes I say ekutufu a agensem no uza na nwura bia beguso na obi akra man biem uza kutufu nwura ta beguso enkrampan ene ade ne guso nti ɔse ma ɛban ni nyina ma sɛ no aforo so be no me ngu fertilizer biem ɛna obisa sɛ yɛne no mu saa bobe eturu ehu aten kofi ta no be me no ni ɛda yɛ nyina bebu beturu no ho ma me nka 6 ne nsi 6 ne nsi dɛ na afu nkasɛ ne nkyɛnse na afu nkasɛ ne nkyɛnse na me hyɛ onsuo sɛ na me nya dai me hyɛ osuo me hyɛ nsuo sɛ ma entongu so na sɛ ne ɛsɛ afu wagya ne afu da chiri because obi ayɛ adwuma for aketua nti adenti ɛna ma yɛ afuo no ma brɛ ho no ma nya aketua na bra me brɛ ni nyina ayɛ kwa inti die mbiem na me nkoso na me nya afuo no discuss we shame me discuss him but die me ye nyina anya yi go fi unse si to da bia onipa ti me bre no ho saa ade bia obeye no na tese ne ahohwehwe film no wanya na se se udi akire di wadwalai udi akire di amen inti anopai no baba ne se Jerusalem mema eni ni mo amuti Jerusalem na mo yemu enkonta ewo saa bobeture ho se me na ma anye ni ya na se me na ma anye ni ya na ase bobeture ne su ana na asase ne nye ana se ba anye ni the right time papa bi tie nkomo unza first do na ye nya adoafu me na na be nkomi asane a wawu ne wa fa ase kakari ne ye bi wo home science ya pa nya adoafu ma bre o we dey ka so ye brepo aso ye brepo ya do fu ye wa ye bi pe o brepo pa na ebi wo ya be bresa nya do ade nsuye ntutu be fu bi wo do jato wa dwala kra nkumu biem nkratie na ade na kofi wutusu se ema ne basa ano be me pese o ma o contribution ansa na ma to aso papa de wo kan ye fa nko afuom de so ana se me ndaveti mba ni pa de so de fa bia de fa di pa de so jira short na me move go me move o se afuo ekura example awa wo ye yi enyado a wo ye akọ free nkrofo aduru sata na mfa se nuru ekura na DDT na na wo wa free DDT wa boso abo afa ekoso a nyado abesia ba hwe asa yi kwa nsusu a ase yi friend say we then ingiti ye friend say green abedru asa abedru na say nya abedru fo na me do ye na afa de me nya ado aba beso na nkamate akọ nkran akoton afa de nya ado abe ni sa de te da me de hu say e kare nya badada na afa wa gya kire di
na say mo akra ba wi o mo nwe enti sa na me de be nipa fam ma say o ka say Nyankopon say ne bobi tro no oye Israel ne Juda marima wakase bia ka ho asema de ese se woye mu nyina waye de ebra Joseph we mu hamo mizimfo yi hamo we yi mafiri nkwasum wo bɔ mo ho ka wo de mo fa ha wo de mo fa fe nipa so nti nyame ase ema no ti da say nyame pese o tu nipa kra mpan na so nyame osan wayɛ mhyehyɛ no wo bɛhwɛ anu wasan bɛɛ den asan ba bɛhwɛ o mu bio good what I say eduwa wo so wafuei wo wayɛ mhyehyɛ na hwɛ ka bia wo so bɔ amre bi nti no anya hwɛ kra me kɔtete nyado a yɛnketenkete sala e bia menya 50 Ghana bi is better than say me jam kra nti bo sa nya mhyehyɛ ahwɛ bra wa brɛ ho na wasan akɔ back to efuo mu biom na akonya kakra bi da betew ka so enti Nyankopɔn wutumi sɛ nipa odwala ade ɛso wo mu ana wasanya mhyehyɛ asa ama yɛn sɛ anya hwe kra no menya Ghana fo miensa bi a e bi omo so aboabo mo ho na me de o maka mefuo ne ho amen why ade wa ben enti edu ba bi a abambu eba ɛwɔ ebra ye wu nyame adwuma ye wu nyame adwuma abambu timi ba ne nipa fi nyame hu sɛ efuo na me ye na anye yie ntimi nkomu bi yes eno ti na obema onue aworo nsia wonue wo mo aye adwuma anye yie a eno ntimi nye biem wo ma sum nyame anye yie a eno ntimi ni nyame ati biem wo mo ade bibi obi o a nyame som o de bibi na si na nisu no wuram okwa no ohun ni saa enti abandon afuo no no afa ba bi afa yes enti nana wotwe miansa no na oka onue no se wo mo a eja nyame aduwa e de dan koto dan so wo me so de no batutu ekonom nsa na anoba no kan verse 18 no mame nti so obi ejafuo no se obelusu garden no the what they say baya ojefa afuo no na afuo na anya yenti olusu se moanwe a anopa awurade se yentwe wadwene emegyina so se na nja afuo no ho na Nyankopon onjaye ho to aso me verse 18 nti menja boko 18 straight on ene odifo aze angoma 18 no mu chemu du nwotwe ne yadu no se wonue wona wode atrosem homa etwe amumuye na wode tiase nam ntampe homa etwe bone 19 amen enti wona wode atrosem homa etwe amumuye na wode tiase nam ntampe homa bebe na abana so because abano anye yi a koso ye ebefa but oye anye yi no agai na okamfo Nyankopon grade de ye ko nyame hode ne ye what I say what the atro ehoma etwe amumuye what the atro ma wo fi ade papa fo na ebeso no wo firi mu akoye amumuye no de tiase nam entampe homa atwe bone praise God hallelujah amen do se wona waye bobeturo no a wo hwehwe akatua won sanka akatua no anasa akatua wo ba wanya no na wo fi nyame no de atro aye ahoma atwe ade a enye akase de wo ye na enye no anoba awurade sese obi ye saa nipa no wonue praise God hallelujah to asoma me 19 wona wakase woma omukase mano nye no hare enye mano nye ne hare enye n'adwuma ntem ni enye adwuma ntem na yenhunu na ose na yenhunu na ma Israel kronkron no yi no agina emmen na emra emma yenhunu amen verse 20 no 20 si wonue wona ofre bone se papa wo ma frɛ bone se papa ene papa se bone wajafuo no ho frɛ bone se papa ene papa se bone ene papa se wona odi sum eye han wo ma di sum ye han da bia odi han eye sum na mo di han eye sum odi nyonyo eye fremfrem na odi nyonyo ye fremfrem na odi fremfrem ye ene odi fremfrem so ye nyonyo afu na anye ye ni nti ana ena wode papa dane bone no kofunzo bi wa ade papa no no adane ne bone enye na ena wodi esum eye han na wase wode han ye sum na wode nyonyo eye fremfrem 21 se wafuo ne nso ya
Enfa nyonyo enye frem. Hallelujah. Amen. Obi adone di aso. Nti menfa nyonyo ena ne frem se. Wo ya wo de na ansu nti. Obi dia wa ya aso no enya de papa. Enya okofo bebia wo mu se obi ye biribi na eya papa. Wono na fuo no, asu abuntware nti. Wo se ne de no eye no enye into ode nyonyo no ode ye frem de bi de frem so eye nyonyo 21 munya no munye sei anobai boba fuo na wado no se wodo ye na nso ya koso ye adwuma no enka se me bomba se me manya me ntonso ngumu biem me no hu biem dabi wo yesa enye unsefuo bi wagofi ti se mokofuo mokofuo chepa asa na wu mokofuo meboa omo tiso die ntia de biada no adua no esi ho ni wura no odo ho oteye no odo na eso enti ye wadua baby wa wudua ebi wa kura ti se kokofuo ya gofi ye ebi wa ho a edi mfie nan enum ensia wo se eso enso so a eso kakra bi bada no ntra se wujai ehu adwuma ye na kotwagu ukotwagu wo se ukoso se ubeye afuo no hu adwuma na beso na so wo ye na se wo de na nso a ebia no obi bose ne de na aso yie menka se nipa na odo ne de no ho de aduru na aye ntimi de ne de mecha ho koso se ubeye hu adwuma na wo ye hu adwuma ebeso amen enti emfa frem enya nyonyo na emfa nyonyo enya frem verse 21 no 21 wonue wona woye wona ni so nyansafo woma yi woma ni so nyansafo na woye wona ni so nhunumufo no no yi woni so nhunumufo 22 osi wonue ensano mu nkatachire ene ensafremu ahodenfo won a obu abonefo bem eje adamude won ma ebu abonefo bem eje adamude na won fa de odi bem no bem emma no no fa de odi bem ne bem won fa ma no amen 21 is wonue won a woye won ara aniso enyansafo na ye woye won aniso ehunumufo masa yemfa ye hontu nyame so yi ma emfa ho ntwene onim de na onyansam enu ntina so wo hwe me kasem a da biam se awurade adom na me na ehu me mobo o se mi bisa o se kofi me ya brempon mi am ntimi nyime ho aye what just say enti so ni ba ye ne ho nyansafo no hu se wonum bibia obefiafuo num afuo no obefim because anso na ye na nyame go se ni ba da nyame a krobi di da nyame se wo da nyame a awurade be hu mobo oh yeah, it's a normal. You're taking a normal say, and no pay a dear betching. Meboa, they are dear betching. They be didi. And yes, sanity. Unim say every day go be Nyamiya de for de beer. And nothing at the bioma at the chef of rubber. And you know, another thing, I dear not done it, and no, I did no. Every day, a radia de for. It is any person who sad you we. Na wan fa ne ho antena afuo num bobeturo no wan tram yie no anka se enne mekọ ọkire mekọ na emu ọkọ no bosome a papa no kura na ọka se nafuo no ogugu ase ne yi no menyini se de na ye practice se e farmer no nye sa na no ye no e bia wo kan so no wa anye no sa praise God hallelujah amen into was my ye ho enyansafo na yemfa ye ho ntu ye hunu ye so wasi wonue na wonue wona woye wona re so woma ye wani so nyansafo na woye wona ni so ehunumufo no ye wani ehunumufo amen tani se wonue nsanom akatachie ene safremu ahodenfo wona obu obonefo bem agi ademudie womo a afuo ye nim no wapa ba na ode ayensa ho Ghana for na say before ye bibi na anya yi a na afei ye de nsanom na etua ayi anan
nti o se me bo na me de akata ma wura wo so masa wafuo no nso me bo na matimi ada obenya yare adwuma yi be de ese bitwa bi adwuma yi yayi madi wana ka jo se yayi wadi wadwuma foforo ba ko mu a enti wonya foforo nye efenye ntwa bi ma wura ho se ho de ne tu anamon foforo obeya watu kun aja me de obeya wajami mabuawu be ma ya wajami manum sa obewu yare obewu wo se de wo gira ho ebe ye fe ma obi abedo ebe fiu ho praise God hallelujah amen na fi wo ka se won onue wo ma o ma nsaframu ahodenfo ensaframu ahodenfo o ma fransa mensa ferment ma no ye den no na wagya afuo no emu adwuma to wo se obenya papa wo mu no bible se wonue na ensaframu ahodenfo no papa wonu mebi mu ebi ni aboma ebi adodo ye obo a o ebi be test officers o test officers you want some test officers okay enti o ma ya no mo yes o what they say ensafo yemfa Guinness nguma mo so ye info and our friends had the but there was special people who ba say bia ma me no ton san e we area ha no say bia betwene de apioni bre na wo hu monko frasma sim lem no me kan hwe on do no nya ka say yade ade say ye aka ne yes o mo de kakre gwo mo de Manchester asum ba sisi ade sisi da na say papa say na nsan na ho de so ate Bible kra ka Isaiah waka it say there was special people mo numu no or the thought kakre good anum no busu da numu ba mo say the free so home wait you abo baby ko kra say the free direct achiro ma me so onim onim ababi ade but tie eno fa ogie ne ahotomre nyame de wo hye vineyard nim but wo bu or the say buy ad no ban nyina wo bu agu wo se wonkomu biem e na wo fransa wonkomu biem emu pa de onko wo nyame to nso gro mani ntwam me fo no mu biem na emu ne oye ne se obe test nsa bra wo bewu wo se ya mantem obi bewu bia so obi ne ku no obi wo se wa boa na odi ewu ba do many obi di ashe no bob the vineyard no bobetro na kuani ni wi na ne bufu ya afi oye bibia bi no bible de ananyame asem de watwe adwen so se wona afi bobetro ni mu a anka beso aba anso a wafi mu no na oye ade foforo no onue mpa praise God hallelujah amen na afi waka se wona obu abonefo bim agi adamudie wonue wonue wona obi aye bone e se onya asotwe no ne age no bribe wafi bobetro no ka crash ye ho no age adamudie no wabu ne bem bobetro no wafim amen wafim se wo mu so de a enso ababi e ma oni namafuo no kwa amafo afo mkentan ekotwa ababa no wo ba na wo de abamienu bi na eda okentem na wo ba evise ni oye papa no no e bone no wabu ne bem agidiska enu ntia ave wase na obubim je adam de na wonfa de odi bem no bem emma no amen hallelujah amen we are victim to those people ni odi bem no ye fa di bem bu ma no kwaje skabone kwaje sika na o se mesa nipa we ni odi bem no na odibem no na so wo bobeturo no mu dia obeso aba kofi mayanka last quotation na fi yema afrefo emrem ebe kwan that the grasso last quotation monitor 2 Corinthians chapter number 12 2 Corinthians 12 yeah verse number 19 Koronto fongma tosu mienu dichemu 80 mienu dichemu dunkuno anayesa yes sir e wati fiase mo se otemu fo kese no afa ke kan se katua edi otuaka no ono no ho asem ne yeke o se dai o se eye mo se ye riyi ye no ho ano akire mo ana o se eye mo se ye riyi ye ho achi ye ho ano akire mo ana da bi
enya munti na ye ho ano na mo mo se de Yankopon anim e na ye kasa Kristo mu Yesu Kristo anim ne ye kasa wo Kristo mu adofo ye nyina ye kama mo nkoso na misuro se nyese ye yi ano akyere mo na mo se de ba ya oban no anase wo beturo no wo benya nkoso wo na mo de ai 20 o se na misuro se bia me ba me meto se de me pe na me so me hu me ho se de me pe se me baba to mo me se de mo pe me baba to me hu se de me pe na mo so hu me se de me pe e dia na me pe afri mo me pe se me bato a na wo bobeturo no a wo ye adwuma wo ti aba bebre hallelujah na se me ba na se mo anso aba meninje enti sadia mo be hu se me pese me Paul meniti no mu hu me sa nti wo se ebia entokwako na me ba ni ama mo anya ba so no ni edi ka ye den entokwako ahoya what free e ba ni mo na wa kontokwasa e ma ho nso aba edi embiem ahoya ebufuo e ma ho nso aba ebufuo esikan insekro wese ahantan sakasakaye ewo mumu emfa abaso ma eno na ma papa no ahantan ti wabuban no se afuo no nsai ebia meba mo nkyai a na ma mehum se de mepe ebia na mo so mehum se de mepe efi se ebia na sadia mepe no mo anye efise adwuma na sesa mo ye no mo anye na mo kontokwa mo anye na hoya na mo sie sikan ye wa sorry na bayo aketu bi bejo todwuma na nyipa honhom asore na ye oya unso bi aba asore na ne wanya tade vuvuro bi asa na obu afu ahoya unso bi abobra na koso a na wo tai no ahoya ema won so aba abufuo a emfa hwe ma asikan ko bi unum se enipa nyame fie krom se asikan enye na apraye mai ko prepare enye na kra amuti bi se asikan kasa ho o sabe no bose okoya asori fie adwuma obi a wa ma no odi won wakasa sa unya nhyira bia aba bia nso ma enti enipa ba ko ntimi mpre fie nyina prada nyame fie obi ama na obu afu na o kase na wa ba no enso ketiafo ne ba eno na ma papa no o tia ka no wo mekwa anopa no no mo ye nkrofo we bi awiafo no na suban we bi wo awia no me ansafo na bi wo no numfo na ba no numfo no they are focus yes praise God hallelujah into omu deserve so omu nyina tia ketiapa esikan ensekuro wese ni ohun ya enka ja wo se ase enka ja wo se ase sekuro wonte di aba ebi so we ahantan dwe minim bibi yenti misi obia onso aba amen saka ye anopai odumafo no otu aka no the vineyard, the owner of the vineyard bobeturo ni wura no waye ready so person otu ani paka mpacho uko mutambe sa ne ma ye kai uye bia na adwuma be nsekuro na wudi onso aba anase uko mu no wabemu apase obegya bobeturo no mu amafi nyame anim nyina no pai tu amerika na ko nyankopɔ anim na ye ne ye na obeso aba hallelujah anope ketuafo do ba ye mpa ebo no se yadwuma panti si ye ba mu ntem ya ma mu ntem no ontwa ye ka ama ye ne nti nyame nhyira wo adonu nti amen papa nyame nhyira wo amen o nhyira wo da ni de biara different message the better phone bi aso e pai 0201-944-485 0554-820-910 anope papa kasa ai papa wakasa eti anope onso ye ma omre kakra na onso aborem
na ne course wo fidwam ha no nso abɛka ye ho sɛ wate ene nkyerɛkyerɛ a nyame enam papa so na ɔde abrɛyɛ no ɛsɛ ɛyɛ futusɛm nti anɔpɛ den na onso obɛka anasɛ den na onso so anɔpɛ so oni yɛ bɛkyɛ esan sɛ papa de enyasɛm ketewa debia no ɛwɔ nia ɔde ɛbrɛyɛn ɛna de bɛtɔfom bia so ɛpai adumura na na put this a minti chama papa na me mo quotation mo abaso me ba cho enye se papa kan so na me so ke dia kan in fact obi ya je na esa odi ne ese no e de eman na ko pon ka quotation ma amen ni sa papa so amen na papa ko se yenye nge na eso no de bia papa so di cover mountain me na mi di katai me na mi ti me na di kai ni abona bazo eni paso so no so ko pa de bai so papa ni ya ma we wo ni se sabi eni pa na ko pa bo o so la ho mati e ko di enzechi sabi unya sana wa hepa onu mi tani via sabi se me bi so mu abanya no e se papa bi ani e kan se nya asem bi ani and papa test the nipabedi sector papa anafa nyanko paso wie nkam da ne da ni amen papa amen ono so na ode ne de aba no onso betimi so aboram obiema so fu ze eketwi asem o kan amaka ase bi first ne say we ye be ma mo onum bo ma emanum ba yi se mema na num no ebro de bo ma emanum bo akasa o ye be ma mo onum mo ma emanum ebe bi boro enuboro se de papa ro eye be emanum first de bi ebo hwe asesa this bo akasa 0554820910 and 0201944485 eno ne number ewo studio anase bia no number afra ebetimi so eden edwa badwumede ne so etina papa obo bi kakra na ja odo da so o bibi abrem na afi ye hwe na o chama nyame sho baba papa apa nyame na wo so akasa na Pentecost for you when you are to work as na nyame de duru me okay Montintim Mamu himda Monkoso nyame duma yeyimu na mo brere nye kwada na mo benyake tiapa tini ayaka kire etiefo ni won a etie ni bebie fidie kudu bia ne se da mesero se obodwom kakra me bia ba so adumura abahie ye to e pa cho disi odin bebia akose free e pa cho me die die elder for apolini ngru hey host and win oh five yo nyami onshira munyina amen eda magu akra nyami shira bibi amen Africano osamwa bibri amen amen nyami onshira no amen oh nami edana oho ye de if you have a ba oh nice akra na oho ye de ya te o kan de mani kra agi host we okay bye that was way tebusu for sania edwuma no etie bia no edwuma no de eyedeni na nso so mo bia mpaba bomodia no koso na yire wo ho awanyame adwuma num sania Peter ebisa Yesu se na yejania ya wonyina gu ho ebedi wechi na den na yebenya Yesu se bie ni ho a wegya ofie wegya dan wegya yire kunu edwuma bibia ho ebedi mi machi a onya bribi pa emfiri enti edwuma no de obrewom na odew ewo obre nachi wamu ntintim
monkɔ so ɛwɔ nyame adwuma yam na mo brɛ ene mo haw enya kwa nyame betua oka ewieye no amen Nti papa bi ka yo enti ne kono ye de ene de no ebisia enti ye chia King of Grace asoroma nyina anopai se umfa Christ a bo modern se obehwehwe asori a ye bo Kristo din na onfra nyame asem nim na de ho adwen ubetimi ne ya besom King of Grace ebi wa chimda Ghana Telecom opposite ho Old Vision School ebi ho Oko Bremen School ma ebi ho Arabo ebi ho Oba Anomase ebi ho ena afi Bremen School man so ebi ho asene eho ya so ni ti no eni asene asiye no ene di nhwe ni mo anopai wafu na wodo no abo de wayi mafiri mu ana na meba wafu na wodo no wafu na wodo no omode so bedo afu ni yes na wanya abaso yes eno ni nyuma pa obeye na ma wafu no aso apa me ka mi wo case kese na yi abo fu afu hwe abo fo mo papa wa ha ye ya mo sha sori apa nti ubetimi abo nso na papa mesro me mfa ofrefu we ntwato okay admura baba na yeso bajo din bebe akaze free bajo mi se kwata stop alfinye okay amin sampa e papa adabia ubi enen so mama ye hu se asoy dem kwa jealousy wo anwoya ne se Christopher tutu free pan picture on this idea that dia woni die apanya min tra wano pen so ama ya yinkuyifo o station master nyamin tra fa amen amen adum ni fra adum kwadum amen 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 enti Kofi so won che bi ache na so for me de ja men chia de nipa dodo na ya me chia ene de meira ma me ba no afiri fie ja minti machia no wa radio kitu bi o nam kra no de tie ni kra no ni kra no ja o tie na ene me prosipa ba ko pa miki me chia o yakopon ko so ehira o na adwumaden a wo bo e ma Ghana police na ene so tomorrow planners control and crop for ene de ye ne